asidanka otumfo nyankopon nea ɔwɔ nkwa na ɔma yɛ nkwa da biara ma yɛde transeɛ no din na anuonyam nyinaa ɛnka nonum abɔ apa ho sima baako ɛwɔ fie ha tete atempɔn dwumadie so ɛni hyɛ wo nua mmɔwɛn na obi nso nhyɛ yɛn foforɔ mmɔn sɛ nonum anya abɔ nti atempɔn abegyafo asi nkonnwa yɛdi mu ntoa mɔfie ne mɔborɔ no mu nnwuma mmɔhyɛn mu ebi a wo biara ɛfa saa kwan so na yɛbusa sɛ na wo mpom ɛte sɛn nyame adom yɛ ho yɛ yɛnim sɛ wo nso wo ho yɛ sɛnea yɛn nso yɛ ho yɛ a adom wura adom yɛn ɛnɛ nso ɔde nkwa akyɛ yɛn ahoɔden wɔ hɔ ma yɛhyia yɛbɔ wɔ amanneɛ dada sɛ dwumadie nso yɛhyia ɛnyɛ biribiara neɛ yɛwɔ so sɛ yɛsua deɛ sɛnea yɛkenkan nsɛm a ɛda dwumadie nso atiɛ no odiyifoɔ Yeremia nwoma ne tinsia yi mu 16 sɛ na monkɔgyina ɔkwantempɔn no so na monhwɛ baabi a mu sɛ baabi a ɔkwampa ne da na momfa so na mobɛnya home ama mo kra di akwantempɔn a nyame de to hɔ ma yɛn nyananom bɔto hɔ ma yɛn ɛno na mmerɛ yi yɛtena se yi nsɛm bi to hɔ a na yɛbobo ho na yɛdi mu nkɔmmɔ mamma mabɔka akɔ aba na afei maba na yɛde ɛnɛ nea yɛpɛ sɛ yɛdi mu nkɔmmɔ no ato dwa baba yɛmmɔ hyehyia pakyɛ no na ɛfie te sɛn ɛda kotumfo nyankopɔn ase na wotwe no nɛ na wotwe no nɛ wobu daba de sikakra twa wo ho sɛnea atɛ ɛyɛ wapa soɔ no nyame adom ɔde wakɔ aba yɛda no ase ɛnɛ nea yɛhwɛ de mu nkɔmmɔ yɛne aka abɛbuo ho asɛm na yɛyi nsɛmfoɔ bɛyɛ 9 bi na yɛde mu nkɔmmɔ na wotwe no nɛ na yɛhwɛ nneɛma ɛnyɛ akyiwadeɛ so nananom mpɛ sɛ yɛyɛ yɛma wohu sɛ ɛnyɛ akyiwadeɛ woyɛ a wonto mmara biara mmom sɛ ɛbɛboa wo na ɛnkɔpa wɔ haw ma nti nananom ɛde mmara ɛto ho ɛde ma yɛn ɛnɛ yɛka bɛbuo yɛakyerɛ wo sɛnea bɛbuo ɛte yɛakyerɛ wo sɛ ɛyɛ atomudeɛ a ɛma kasa yɛ dɛ te sɛ wɔnyɛ koko na wode ntene kakra so wode sie kakra so na wode wo kakra aso atomudeɛ te sɛ nkyene wɔnya apɛsie bi bɛdie na de nkyene kakra atom ɛma aduane no ɛyɛ dɛ saa na bɛbuo ɛte ɛma kasa ɛyɛ dɛ ɛma kasa ho ɛbɛnyam ɛma watiefoɔ ɛte wase sɛ wonim de wonim kasa wano ate nti ɛnɛ saa kasa bɛbuo yi mu na yɛyi mu bɛyɛ mfua bɛyɛ 3-4 bi na yɛadaada ani ahwɛ na yɛsua biribi afiri mu ma memfa maboafoɔ a wɔsɔ yɛ asene nto dwa no afei yɛmmara mmɛhwɛ neɛ nna yɛbɛtumi ayɛ nea wɔsɔ yɛ asene ɛwɔ yɛ dwumadie yi mu yɛ Ordos Construction Limited yɛbɔ amanneɛ sɛ dwumakuo yi dwuma a yɛka ne sɛ construction biara deɛ nyame adom wode kɔ ne mfikyiri a ɔbɛyɛ ama kama wɔnyɛ asase pɛ sɛ wodi adwinnie sɛnea wodan no apɛ sɛ wosie nea wɔpɛ sɛ woyɛ no ɔmbɔ nto krataa so ma wo ɔbɛyɛ ama wo owie a ɛdan no wompagya nsi hɔ ɔmfa nhoma mpepɛm wɔyare ɔbɛyɛ ama wo kapentafoɔ mbɛbɔ so simbɛnafoɔ sɛ construction ne nyinaa ɔbɛyɛ ne nyinaa ma ɔkama wɔnwie fie no wɔnyɛ ɛdan no mu asiesie ɛnso ɛma wo ɛno nso ɔbɛyɛ ama wo kama frɛ Ordos
Construction Limited. Ewo 0592 954689. Freno na ondia dwenie ma kama. Enye lenzi o. Enda bi ho awusi a. Ntete akora fa ho na ono ana o proprogu ono. Dali. Freno na onye ma kama. Edase. Ape ya hwefo nyina nso ya mamwadwo mamakwa aba adwumadwumadi nso. Ubetumi de wadwenkyere ato apa no so amayen berepam ya bekenkan. Ye koro no bibi ho na ekire wadwene apacho fatu so mayen. Se o wasem bi a opese wo ye voice mail a apacho ene de papa 0556 553230 0556 553230 papa ho na ye bebo ama papa ja mamen na mawe ende ye hwe bebu ye bube ya kire mbebere ende ye pemu apabere bia ye de eto paso na ya baba mu ya hwa dwompo ebi etire ni sentia nananom isuade to ho ma yen enti mesrewa mai mu be ye mienu miensa na ya kwantu paso na bi ye nada no kama enti eja se bi ka do wase meso me da wase yo na ye che ye tiefu nyina tiefo je wo so tie sanfu nyina wo obulu lumpe na wo chambre ya ni bibia se tete atempon ese atempon ne de ye na gyanom abo ekwana to dada na se ne ye isem kase no dudu abese e faso eso so e faso a elo boy nti ye giba de nyina se ye na nom ye mpanifo apoto ho a ekirima ye wu afifi no ene ye kaka ye kakra ni yi tempon no se ne be ya mu be da ho ama ekirima so ahun ye mpanifo eni be bi omo to se ne no ye nananom tete ne ma bi omo ye to ni na yira ne mo ye yim kakra kai ni suade bema ye hu bi ama se yesu ni ho a akirima no so akimi atwa se ne wi kakra ye de be edane asem bi nkwanta mpenifo kasa kuria na saa kasa no mpenifo ne taka ti de ebebe dane asem bi nkwanta de asem bi de na ye de be so etwa asem a ye tenten so no mi twa ditia yo ti ne fe na ebe kasa kro na demu ye ka de etew asem no ma asem no ho banyam ma asem no ka so esaso ye de na mbelefo bia to se ye ebe bu kasakro no a na ye sa eti ebe bi wo no ye kan se woni wo setenten pa na enye wo no kono kanena ebu na nanu bu be na ye nte ensem na se ni menyi ye ya na no kwasem no ebo ye tia se company fo bi chi ade mo cheche as ye tia se kakra ye buti ne sa nya fa ne sa na so na eti sa so wonde wo sentence pa na enye wo don kono wono wo se awo tintin pa na enye wo tipe no akarfo perfo bu sa be eche se what was there you pani ehunu bida no they akola ehunu bida pani de ehunu bida enti na nto marafo nto ku be se minti bida me ehunu bida ne wo enche enti o se sa wo ne wo setente pa na enya wo ebi no nyini na nyu tipen yonko de obodo pa wo si yonko de tipen se obi ho no a we
wanyini aba beto pani nanso na ne bibia a wanye nti no na ema wo mu pani na obeto no nanso pani de o de pani ebeto pani nti pani ewo ho enti ya ka be ba prese abodi se nyi beto ni tonyi pani wo fie dadaada asa na moba enti se wonyiri na be beto no ebi be nyiri no na ni dibie ene abrabo a wabɔ no na pani no atimi ambɔ bi abisa na wɔkyerɛ sɛ bibi beti no de kɔkyɛn pani no wɔde gye ne pani yɛnyɛ ne saa ɛyɛ ne pani de pani ɛde pani ɛti wɔ sɛ sɛ wo ne wo se tenten paa ne wo ti pɛn ɛno no fa obuo na bibi fama wagya awo babu bɔsi di wagya ne wo nani na wo kwanda awa tase so eti sɛ wonyini ɛbɛto papa na ɛkyɛ sɛ wono papa pɛ wono ne pɛ wonyini abɛto papa na no da yakɔla bi ka kyerɛ papa ɔno yɛ onyina tie kura na ne papa no ne maame di nsawo so yɛ kasa akɔ fɛrɛ Paul wo papa wo ware maame aware bɔne Paul ka kyerɛ papa Paul wona wo ka wo kyerɛ mi ubeyimi aba bɛtɔ enti sɛ wo ne wo se tenten pa ne wo ti pɛn ɛno obuo fama obi a wɔse wo pani ada bɛtɔ no ɛna wo sika sɛ nti wo nka mpa na no nyam kyɛ ɛna gya bia bi adu akɔ ko gyina no sɛ kora sɛ ampa wo na me wo na dibie mi ta ko du baabi no na di wa bɛyɛ ɔhene bɛfrɛ nana edi adam ti me ba no ti bɛfrɛ nana na kyerɛ sɛ me frɛ nana nti no wo de me pani no kɔkyɛ fam na wo wo bɛ pani wo wa bɛ pɛ sɛ me de me nana na wo de wo yɛ papa e de bɛ nti sa ɛsi sɛ wo ne wo se tenten pa ɛni ti bɛ no e fo buo fama yɛ na ka di fo sɛ bɛ to wa sa so ɔba no kyerɛ sɛ ahai abɔfra no wanyini nipadua no huruntom yɛ no nkyerɛ sɛ wo se yɛ korokorowa na wo nyame adom wo bɔbrɛ no wɔ honam nti wo so wɔkyɛn wo se nkyerɛ sɛ wo ne no ɛyɛ pɛ nti kwan fa so a wobɛkasa kyerɛ no kwan sɛ wode ani die ne wɔguo ma no ɛtoto no ase ɛfa ɔpɛni no ɛnkata wo papa na yi so ɛfa kɛse a wayɛ no anaasɛ bisika a waba wo nsɛm no ɛfa mɛka kyɛ wo papa nyini no so woyɛ deɛ nyɛ a wɔkyɛ wo pɛni sika kwa bɛtɔ pani ɛne deɛ pani wɔ hɔ na obi anya sika ɛne kyerɛ sɛ wɔno pani no deɛ wode sika no bɛgye ne pani no yɛnyɛ ne saa bɛpani no wɔ hɔ na wode wo sika papa na wosusu sɛ saa bee mpani no bui ɛwɔ nneɛma ho no nti saa na meka no ahomaso a nipa nya ɛne bibie bi a nipa akɔ nti no ɛma ɔkɔ fie kora no a ɔwu mpanimfo a sɛbi abrabɔ no ntima nkɔ yie yɛka sɛ berɛ a abrabɔ yɛ didi so obi kura basase so a ɔnyɛ sika so ɔwɔ so abɔbra ebi tɔ kaa mmiɛnsa ebi sisi daa mmiɛnsa nan abɔbra ɔde stifa baako ɔbɔbra ebi so ɔwɔ mu ankwa wɔnsi da ɔyɛ brabɔ naa nti abrabɔ no nyɛ baako nti nkyɛ sɛ wɔwɔ obira na wɔbɔ no wode wo deɛ no betwa obi mpoa sɛ me deɛ me ne wo pa na sɛ mesɛ wo ɛnyɛ ne saa nti sɛ sɛ wo ne wo se tenten yɛ paa ne wo ti pɛn ɛno no nti na mpanifo gu saa bee ɛreto hɔ yɛbɛbɛ mu a ɛsɛ deɛ kyerɛ no yo papa ma me nkase me nkyɛ mahwɛfoɔ na yɛntoa so abɛbu a papa de ato hɔ yi wo tenten ne wo se ɛyɛ paa nkyerɛ sɛ wo ti pɛn ɛno no papa nnɛmafoɔ no ɔmo pagya ba du baabi a ɔse na ɔbɔ ne denwe kwakuma no na ɔmaame akuakyan yɛ na ayɛ sɛ agorɔ ebi sɛ wopa na agorɔ pa mu deɛ a patwɔ ɛno deɛ yɛnsi ho kwan sɛ mɛnyɛ ne sa bi a wo papa a ɔno wodi agorɔ bi saa kwan no so nyɛ no ho nsɛm ne yɛkɛn na mu nea woyɛ no aniammɔ ho kwan so papa die
na otiri ho pay na san na dabi se ekoya agudie fam a woni papa no ana wo ma me wo sa agudie no dia ano de wo ya pa chomfom zo ne ho na mu ne eye eniamo ho de ena ye ka ho asem ntina ma na no bu sa be se o tenten ne wo se pa nkyerɛ sɛ utipan eno ana wo ne ye pe mfie odi ya san wo no sɛ wo kra wo ade kyɛ no kra ntɛ sɛ wo na wo obi wo no wa yini sino etitia sa ne pese kan sɛ sɛ ne wo tie bia no de wo no ana ne o kyɛ wo no fa obuo ne ne die ema no ana de wo kyɛ no kra no fa obuo ne ne die ema no sɛ o pese obi buwa wo so buo bi no obi agu nti atrosem no kase de o pese nipa ye ma wo no wo so yesa nti sɛ wo so sɛ wo sia brabo de awie no nti asiwo yie ma wo benya kwanya anya no fia keka nsɛm bia wo pɛ bi akyerɛ no a ɔserefo nim awie ye o wo hunu dɛ ɛkyena unya hunu kyena nti ɛna yɛ ka kyerɛ wo sɛ wo tenten no wo sia yɛ pɛyi nkyerɛ sɛ tipan ɛno no papa ba jo baba ayi make pa onka sɛ sɛbe ebi ho no ma na wo papa kwa wo no wo beto no na sɛ wo nom sakata nti onom sa no de awo nsa onom na no de awo ana odo benyiri ya wo de wo nsua sa no no nti wo nyina beto papa emfa ne sa no na obo no emu e ka sɛ da wo kyɛ no papa so na ne nkasa no vale no bi obo no bi ano ano obo ya no de wo so it is a good that's what the abroad kakra wo zo wo ye no bi na nyame na adom wo pa ne if you for go kasa mu papa no ko be say me say the mu papa sa na bonte force no no na so bi wo pa ne a wo no be sro what o ye pra me a be sia no no o do na de pa sa so ka bi papa po jump a e dani be ko ye obi wa de wo no bi so ne ko e no ba no hwe ne papa na pa na sebe always apa eti okofa oba na ni papa nia ni bi nya wa se we le me papa sa se papa de se de wa yinti no ofre musa won ne kasa da no so angada de dia ko o be ja eti obi si be bi na o do o twebi to am frɛ to wa ko fu mi ana yi no di papa ni mi akudina se papa no so wa bo I'm sorry. Ya na mo ba no. Me ya pa me na mo no. Afi ayi na so ena sa. Afi ye kuri de enye. Ampa wa so o ma so na wo. Na so de o tinti no o pese o kan. E po kan she. Wa mpene e wo oduma se ya. La so. It is say no pass for go no. For go for man no. Akasa be woni papa ne kasa kwaso bibi komo kanu form yen ko ka dana ka de se ka dana ka de ka obeja no do ti for it is so we need now be sing for pattern fra e you ti kan until them very for this are e be no buy no buy papa da se papa bi to ayen so e but for se kwatere kwa se obo mo ntoma e ya ti kwatere kwa se obo mo ntoma e ya ti idini de kwatre kwa eno won so be mount ma obo ya pa de kra ya o se edina ka sa be wonam se kwatre kwa e kwatre kwa so mount ma e ya ti bi so we to ma wa na so ti ma wa di po kire di edini po da no so no e te so bi to di ama wa e be kire e ka se asade fo ka kwatere kwa I say nipa bi asebe she enu asa pentwa tro kuma biamba na no be e ka se bi wa na awari fu bi do e kontokwa mu adopa na mudi e wo klase mu koje pa de mu ato mu do ana mu di ba ko bo akọ mana mo di bo black akra na to ko si mu ye ni ntam ikiri bema na ka kire oba ne se wo de wayi that means ka toka no no je mu da
Because kind of talk out. And say, and in a show was said, or done at the American good necessary. Which is only about the idea we get. Then your car talk around and how the cars have you. So the idea to be talk out. The mountain you know to be that. And we talk about the sun and talk about them again one papa. A son of a yes, we are on kind of. What the power you feel? What's the car about? You come to me. Nti sɛ nipa sɛ ɔmo obi a yɛ ahwɛ no ho sɛ obi tumi ayɛ ɛyɛ ano na ebi do nyere wɔsɛ ɔde ano do nyere a kasɛ wɔ kura mo de kwatere kwasɛ ɔbɔ ma ntoma yɛ ti papa ne din kwatere kwa no nti kyerɛ sɛ bibi a ne bi no mu ma na sɛ pɛ na ntoma no a onni no ɔsɔ ɔde bɛma wɔ no ɛna yɛnhwɛ no yi so ɔkasa yi sɛ ababa no baabi ɔno ɔbɔ kɔ no so ɔde ɔni tu no so a obɛdi wɔ mu ɔfisie pa nti ɛbɛrɛ sɛ kwatere kwasɛ eti sɛ nipa ne nsa mfɛ yɛ ne ntu no so kwatere kwa no yɛfɛ yɛ ne ntu no so so ɔbɔ ntoma yɛ tiɛ sɛ ɔde ɔni tu so a ɔbɛ bɛdi ɔfisie pa ɔbɛ nyɛ bɔ mu kura mfa to so ɛti nti mfo ano wɛ nhyɛ bebree sɛ kwatere kwasɛ ɔbɔ ntoma ɔde yɛ nhyɛ mu adaakye sábò bọ̀dà wọ́n tiẹ̀ ní sáà ẹ̀mí ẹ̀fà ní sáà kàtí wọ́n lè yẹ ti ìdí kẹ̀kẹ́ na pẹpẹ pàpẹ bí bọ̀. na ti sɛ papa sɛ saa ɛbɛ yi mɛti aseɛ yi a nea ɔhyɛ ɔbɔ no hwɛ no ne tibia ne baabi a wɔgyina sanni deɛ ɔka no wagye ato ama ɔde wuli ato no so mɛti aseɛ bi so mɛma ɔlupere basika tae mɛ ne bi na so mɛma ɔlupere a si den na o jiri se akwe elu problem da mama ne si etie ni sa keke ye fe ho nto so what pa fe ho ma ye tie ni din so ai na nanu mun chere se di pa no bibia ni mu o da bi ne mu ne o so do ma o sabre no mu no de onni ne oni no so o tumi fa ma o de oni no se do wo na de ma de o wo no de ma ka o se de me wo na de ma ne do oni o tu fa ma di ne obi ni no o tumi fa ma o enti maba ne brand ye sisuo no ya mo sum ye mo de kusia brand ye bi o twetwen na tare bo no kuru mu o bate o se kotoka airport ya papa dia wa ya ma be dia isi edu mu no so na wa chechiro na so na onukura onim ho ana onni na so wo so wasom ye wode na wadi na wonti o ma wadada enti ai na da kwan so na nanom fade to elenyu sa be to ho se be na obi na dawo na onse wabrabo odada wase wabrabo oso odo bokwa bulukire onu amu passport kura woni bibi woni da no so connection na bia ono amu onni mo bia oso odo bokwa bulukire ubehu na wadwiri wo sika nyina na wabopom tu yesrewo memo bi setare kuntan megire woni mususu se owo obra woni hwe na ometo brade mmagye ne wo nsem no ento ntwene mfa wo san kɔbɔ dan nya gya wadwo aboa bi wode san bɔ no mutata dada ho ni kotokrodo asam ye nti na ma wo anya yekuno asam ye nti gya wadwo ne sabɔ ne yam yekuru nyina eyira no ho amba bi obesi ne nti mamma obi nye wo saa bi ikwatere kwase obema ontema o ma ndi de kwatere kwa onye se woni hwe oni hwe na bana ma hwe nti tiridin ne se ne din tie ansan wa odi oni ato no so biko tamale na biana am nipa mposa na no mu kodima na mtete ho no ma pe na branch bi ba na branch ne ba na ne nesisi fam otwa bi mai je me yi obi ani ne nkomo na mstande se me ne din komo abrabo misini ya ni
say odi pabobochi concert yo no kuku fi on waka ho yo mo jara ho di pabobo ne friend ko mo pabobo na ne obosa pabobo na man fans na o man na am tell me ho asem am friend ko trust ni di ko mo e tu fu se ne be ya bi ja na sa no oni akọ beti so kakra na otimi so agobre otimara ho yaka na mu aka bi ti a komatie se ni pe bo ma o ti be bi okọ ku duro no wata bujo na say ni pe am go to say that me to ka ho o mi do ko be ki o ku e bo say ni pa we o ha to be ko ya ti bi ewiem sisa nye nyame sakara na wa o be kasa kire me ane ya gitum nyame chimi sisa ewiem brebia ya gitum nanso ne sabre no aba bi o gina no o ka kire wo se o no re shemu a peblibi yo na anya sa ebebu be se amase wadi na ko ntuju ka mu a masuo na ebeye pinkwa amase wa no ono mu wompew ade wo prekuntu di na nim di twifam jure masu na anje fi nti eni boshe hunu chi na wa bra bon ye o ye no se wo boko no school ni awu ko school yiro honda ko obi aka ke so do boko abroje nti school na wo ko no o ye o ho bas ene abroje wo ko a sika mu abonte no ko sese wo sika ndeda bonten no ko pa obeyi adwumansa ti uko school anga godu abebo nti nia owo no ma wo ye no yiro honda ye ntie anansesem hunu akutuo ne boshe hunu bi ne nya nya wo ye no ye nya wo ye no na ebebo baba fa bitum kan ya ho na yo before ka do baby said sigantia oholi wajenes on fi abo franse mo a sigantia de no wo frere on no timi na wo sigantia timi je no fi mo franse aba sigantia ye dien kire ye mo na sikamoa man de ye ade e ojano no ye kotokuru na knife na sika na ade enema ojano na e franse sigantia oje no ho o go franse fi mo franse sigantia je no ho fi mo franse fure abo fransem sigantia no mi producer ehwemo ngese obenya bia nka me bere kire ma yoko sigantia sekan no yen kan se sekan no e maade ye aduane wo jaade no tete de ne ye kulto de na me da buso sigantia ne ye buso na be tietia aye nketwa ya chama se ka nyetenti kotokuru ya buso anti sigantia je no ho abo fransem a eno asem bi siso ye de sim pensi papa di ebe wuram na ye papa me pa so ye nko sigantia je no ho fi mo franse eno aje no ho bra kola nsem nya kola ne be ja to akola akofa sekai fama me o se da omple na fe sika do kura kola yi ne e jama o di bi agora na sika da ko etwa ne fe no ko bo je ni mo we ti be we o na sika no o do ja to boko ene fama me no omple fama ne o do kura wo ja wo omple fama mo je o to di jama ne mo ni etwa ne kakra bi no o no na ja to bo boko ni sikantia eje mo fi mo fe so ni ahode na wa na be jana to boko onya chawde a isa ko onye akara ni on kusu onu be ja so dia onu ja to boko when form the sikantia we eje no ho free fashion papa boy yenchire bu kakra de na yibutumi ehua wasabe boy de tse mpelfo bu be a ibu di si asemi so akara bi so si ho a osi so na wo ye adema bi na se ho na yitunufo a mpelfo tunufo a otie da sa ba no kon so be no no be ne mu ja na man ko du ha wo se afutuo sakra nipa ne mu so ha to no a olupo bi nkan tse jai onu a na bi jai ene ma wo ye abaye si so fefe u twempra dan jai
This boy will go to school. You me, the member de oh. The Bia, oh, Nina. Who have a son or whatever, oh, would you? The more cockness and you send a pound on you said, yeah. I feel I would do why I feel what it is you. I feel what Jenny. Papa, Scantiano Pato, Ebina, or the Bushama. Young Frag, would the idea of Afra, would Yari. It would be a Scantia, a plan of the Diablo. As on fan to one was on fan to what? Second rubber, you will have an exam. And you know, who's in a some, not some upper, Eddie Chile. Let us some upper, Eddie Chile. President answer. It's he. I've got fresh sooner. Won't care about it. Ever done that job of day. Yeah, cow floor. I'm going to go to a tea. I'm a friend. If you don't come back or come back. I tell my baby, yet one pair. Remember, I want to be dashing. Only when you say, I ain't yet. Never fast over to you. Then we'll be our own cover. When you say, and now what does it do? And you say, me, Baba. It's a damn brother home, bear, was swimming, you don't know. And let the one go. A gentleman is on water. On one put a sign, you don't put the one go. Gentleman, I feel friends. Sikantia, I didn't know. I feel not one cry. I feel, Mamma to the phone now. No, the chico, Papa can go to the before. So Kai went in. Sabrina, yet, Muyanka, and also a young Quasia Bocasa. And he said, yes, as if I never prepare. I'm so. The fee, this is a face ugly now for our tragedy. Now, tragedy, proud as every day. Obama catch up by myself as a Yamia. Yamia, I feel enough, a true name. I feel what Park I went here. I feel now, who's there? I feel what, why, keep you going in our winter. I'm true, Sikantia Gen who every Avalansum, Mamena, Homersia, and Yantuaso, Jumedia, when you show away a titty at Yampon, not what you must sign, na Kofa. Jatam Medina, Oshie, and they share a bibu via a can some markets here, actually a twofold. And no moon been a Yatasia Guponsoa, Yedimu Uncle Yakase, Medi so a Yadisha, Yen Binguana, Yen Sorenko, Gabi, the Benetuha, your papa mu, not Yedimunko. And see, baby, I be for one children, Ebra, Smaka Crebiachino, the Baking Kain. Say, baby, one also won't Yasia, but I also over to me, Eddie Money, put the money, you bitch them actually. Yakase. Oh, Bibina Wakasano, Opasa, voice mail, but you are also over to media. WhatsApp number is so 0556553230 0556553230. We are no voice mail the bar, but you are also you never jump on Yabo and Yamon who MY. Papa Pajo, not one of those assumptions I made damn no. Second. Tia Gino whom our friends Papa Abrabum 1 million Bunaba OP Wesisua, the tune of what wanted. Penny Bunso. But you will be sad, Sibian will be almost so. You bet for Musa baby actually no. Why a penny? Ah, or no so you tune of. Such a no also on fat. Ah, Sikantia Bagin who built in Zambi. Benis with my almost any young Balaya and Uncle Ambuana. Sabi, you more. A go with you, she said. I can come over here. Nancy so, but for now, yes, I said, 7. And then penny phone for me, I have for no card. Yana more. Penny for 2 of it. Penny for 2 of it. It's a future data and Sacro and Paul.
It is me too, beautiful. So, yeah, why else would they can be tell what you will tell? And I pay a minimum. Down upon Conata Cracker. Now, the economy bar. The moon said, a betty be come full, not what she speak. All of just a sack of so more papa. Become how would we trouble you? Walk of yours, I will now come. Let's be only trouble. Now, I'm down and beside. Say, then I am. I'm busy before putting our pocket. Say, Obidi and our pocket to go on. And on what's the side, the cook, not a car, not a name. You. That's it, and I, you. I don't know about the Vincia. No, got up for Pekka. I'm a fan of opportunity. And the are meeting, and then she. I bet you. The deal down here. Hey, we are not your film. We why, yeah, 2 4 2 2 2 2. And he said, you see, I changed this year. As a back of that, Cantabana, the new teacher of that, a catcher of that. As you know, Jenny, say a kind. The man, see. The committee. I feel no one can't look at the after the witch. I'm not. If you would dare feel people too. I just saw ya check and your tools are phobia. For 1 year, no one broke ya dear. Put you 2 people to work ya career. And why ya buying it? That's a beginning 1 million per cock is at the car. A mass of Obia, the 2 is another to be. And I am in net. The 7 baby I see a chindia. This is all them. So 80, it's not too penny. It's not too second year, a general home. I'm a grand 7. I was a poor members can tell you no more when some. You will be a Utia Puchu. You will be a. Inipa banibo woni kire wa eyeye menye bawi sa da bi bedu a wo pese wo betu ufo nanso na twem pengo zo wo nyumbi se mama me do hwere na me dia sakara wo se nanso sabran na unya konya bia bi nti yesra wo ye dwumadi nsu ye tufo ye kira de ye hwia de Bono abodru mu no se yew se wa ya ageman ya mo chem so wa oni wa misrawa ohine bi wose ye ntulofo jimbane de kaze bo se ohine wontie butuo ohine takarabo a onitire ohine wontie butuo ohine takarabo a onitire ohine bi so ye ntulofo ono so kofa asebo we die kata no na ne ho ayehu okumri banyina ewi ase abroba ko banya ne sie de kire kwan ya yemba so ma sebo ngoma no enwa firi no ho tie ba bia wodu no won pa akutuo ho ndize obi ehu bibi wo mo na okasa kire wa misra wa yeti aba ai titu ya sofo aba nei empa akutuo mena nyame abreme bo no nyame mena nyame abreme bo no omo mpa akutuo pem nanso kai hu se sekantia sofo be no agye no ho won se and say na say abranti bi group bi no eno bi ahu no kokosaba abranti ya so ye wo ye no oba no kuru o te tawo no nyawo a ti show hu ye oba na wonni bi abro no o ti fu a o asori bi o ti jai o jai o ti mi ya fi ya tu fu tu de ko then me obey ni bem o ni play mu shedem na papa na kata dubai the first akwa mo aba o sane ti ba e na oni ni obey ni yiri she hompa so when you be am san ko se onu ma ne dem and no man you choose from mo ma
Sabe na future na two rotate and no. Ade de se kum kwasia. And they say no open the person awa de. Wo so de wo kọ sama do. O na ba ko mu kwasia. Sabe no ati se. So wo mu pa na ibu na mpo pa sabe ka ko de fi. Kare so ya sem ko. So si na no ebu ku na mu. We ya se ko na. Ya de na wo na ye de na wo na ya isi a wo ba ma ne se. Wo ba ma de mpo ni. Isi kanti ya wo yi. Chino ho. Ko prinsem. One we die. This is something bad here. Now, when you're told there, Miss Rose, so who grew be wrong, and you'll be a young yachewa, and you 2%. That could be of that one. And so many tools one son was his own. Says a prevention is better than cure. What time an abasa? One more year chain, I am so. The whole woman abasa is at the Uko just said home crop. I need to tell you, and probably waiting. Me a penny Messamunch. Parce Nuyanka, a Jim for Casa. You bet me a Yahoo be. Am my ye, O Jenny Usu. You know how much you know what? I down home my ye, and John go 1 year and said, San Wakam Huyanka. Oh, there be 7 near to you. I say we. Me I hear you cry. Dem abba home. You both didn't tell home your castle. And my body move. And me who say, and then mount and my body move. And I know you be moving. And then Papa Mua. And you be moved by, and yet a papa. That's what dinner. Better be a guy. She can't tell you what I Oko obubum emia na betimi owo e na oko wo odi abi bo bia no wo abu wo twa na koto na yi na oko abrewa bi hihye se oni hihye se na obra otra di hihye ti bi oni sto na me mai no chelse na wo jim sama ana prete ko na so abra twa ni bia no bu se na na bia ma fa sanka ana me bra mo ti ase enje ma home esi otokra anamta eti ba mudua yi ojo fo ba yi sem kwafre ho bebu ko ba yi fam na ba ne abawa se sa ne kan ne yema gu ne kan tem na o so aye lu de operation ko lu pretera so sika lu twa ahoma wo nua no ho no di e machine atum ogu na ahoma lu twa so na usu bi so na ni say kam and just babu they need to o ja fidie no afidie no sit no o ja fidie o dibika su kofi o kwa waka sikantia eje no ho amopranse tumi kaka manyi tino e kam bia montie enye ne manyi na betumi di wa ho ne awo na ye o yo abranse be binana dia we memu o ti fo baye aberwa no ne odamre mu wo hunu no wo usi abrosen close aduasa kora so a unhu no wose me de bitumi ya motumi de beku yo o ti twa bia no ho mache de se na ni ba ho yo ne so abro no ti wo wati wo afi bia na kokobu e kobu ni ehwe machine ko obi na osma bra ko fa machine wo jare fo mo te ti kantia wo eje no ho ni frese Ocha, who venga, when you back on ice, which I then when he has happened. I for no problem to before. Sabra cousin to penny, or penny the penny. Many are you wouldn't get many years. Obedience of what you're too good here. And no matter, am I for when you be the way you do your senka. As soon as you come, my man, so I see Elia and then you cry. And the way. Aba me nka dwunche kakra bi aba mra ye mra na ehwe se ubetumi de bi atu ye mu a so tuom na de wa fa be ma na nka ho o se o ma ya dwo je so anakonda on se o ma ya dwo na o hwe yen ye je so ba bia wo do ho ko de te ne kan pese mi ho ba bia ko de te no eno ta se
fa no bare na mame hi na me hwe be bi akwale teye no so chum no san ba bi no se kwatre kwa na wasere kakra kan o ana kunda no san ba bi no se na ne